Okay FM 101.7. Ɛɛ. Ma menkɔ me nua baa Adwoa Yeboah Adjei na me ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ Adwoa me moakye. Adwoa me moakye o. Adwoa me moakye. Yɛagya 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 Kwame. Na ho te sɛn? Oh, Kristo adom, me ho yɛ paa. Ah, saa berɛ a ne yɛwɔ polytechnic no na nansɛ madamfo bi a na mene ne wɔ class ɔyɛ no wɔ sɛ ah ɛyi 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 abaayewa teatea no a sɛ yɛnwie lectures no wɔwie no lectures yɛ ano abɛgyina mpoma mu ɔtwɛn wo no ɔwɔ nam sɛ abaayewa teatea bɛyi wosi wo ɛyi ɛyi. Wo Kwame deɛ ɛna obi ka kyerɛ me sɛ o Kwame akyerɛ wase nyinaa ɛna me si o meda no ase. Na sɛ ah abaayewa teatea bɛ so teateatea n'anim adabadaba ano na se. M'ani hyerɛ tee sɛ Kumase nkanea. Oh ɛmmerɛ kɔ saa berɛ ne yɛ susua Na wo Ae o. na me kyɛɛ one year. Ae. Ae sɛ ɛbra no yɛabɔ biara o. Yɛabɔ biara. Ae yɛasɛ mu aa ɔa dada ne mɛma dada nko ara ɛbɛgu despite hɔ no. Ɛyi naano me ne nadamfo baako redi nkɔmmɔ. Wɔse Kwame ɛhɛn yɛ na mese mebisa mo ɛyi wɔsɛe akonya mo wɔ he? Ɛyɛ nwanwa. Na maba wo nkyɛn anɔpa yi a Mese yɛapem so biara ɔhemaa yie no, na ɛnnɛ ne ne mpɔmpɔnsoɔ. Ɛdeɛ bɛn na wode to ewiase nyinaa anim? Yoo, Kwame meda wo ase. Ɛɛ, sɛnea mo dii kan teeɛ no, ɛnnɛ na ɛyɛ da a ɛtwa toɔ koraa. Ne nti no, ɛɛ, ɛnnɛ deɛ ɛdi kan yɛ asɔfoɔ a ɛbɛyɛ asɔre. Asɔfoɔ a ɛbɛyɛ asɔre deɛ, ɔno, ɛnnɛ wɔn na ɛhyɛ wɔn nsa anɔpa yi. Na afei wɔn ba Mampanin Mahama nnɛ na yɛhwɛ kwan sɛ ɔbɛba. Saa na Mampanin dada nso so bɛba. Saa na Mampanin abadiakyire dada nso so bɛba. Ɛno akyi aban mu mpanimfoɔ ne atitiriw a wɔto nsa frɛ wɔn no, wɔn nso wɔkyekyɛɛ mu da biara ne wɔn a ɛba. Enti ɛnnɛ no wɔn na aduru wɔn so. Ɛnnɛ sɛnea yɛn nyinaa yɛte no, Anwummerɛ na wɔde no bɛkɔ bɛn mu, na ɔfiri bɛn mu a, wakɔ Brɛman, ɔfiri Bantema bɛn mu a, wakɔ Brɛman bran mu. Ɛhɔ na wɔahyɛ sɛ mma obiara mpue no. Enti Kwame, seesei a me ne wo rekasa yi, ɛɛ, ɛfiti Ɛɛ atɔ nsu ahensan ɛbɛtwam na bɛsen kɔfa ɛɛ Amako round about ɛkɔ akɔfa labour office ɛkɔfa asafo ɛkwan no so nyinaa ayɛ dinn ɛberɛ no nsoe nso obiara ɛredwen ne ho wokɔfa adum bea a yɛtontɔn nneɛma na ɛhɔ nyinaa obiara te n'apata mu ɛti Kumasi mmɔntene so deɛ kaa no koraa baako bɛtwam a Wɔn mu a na baako aba abɛtwam, wɔn a wɔretɔn nsuo nnyina kwan ho, wɔn a wɔtɔn biribiara nnyina kwan ho, apolisifoɔ mmom na wohu wɔn wɔ mmɔntene so. Ɛnna woduru Manhyia nso a, anɔpa yi a na ɛnyɛ kitikiti, ɛyɛ bɔkɔɔ, ɛyɛ akɔneabadie, wei sesa nkonnwa kɔ ha, wei mu muvu kyiniiɛ wei kɔ ha, biribi saa na ɛrekɔ so. Enti ɛnnɛ no, mfonin no saa na ɛbɛyɛ. Na afei yɛnhwɛ dwumadie no ankasa no mpɔmpɔnsoɔ so ɛ. Ɛnnɛ no ntenaseɛ no bɛyɛ da bɛn na hwannom na ɛba nom ne adeɛ? Ɛɛ, ntenaseɛ no deɛ, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no, ɛɛ, ɔpemsoɔ, otumfoɔ sɛ tutu, ɛyɛ a ɔno ɔba bɛtena bi a dumienu dɔnko. Na nnɛ yi deɛ, ɛnora Otumfoɔ Kyeame Kantakrantwi kaa no dwa mu hɔ ma obiara teeɛ sɛ ɛnnɛ no wɔbɛhyɛ nneɛma ase ntɛm kakra asene da biara deɛ. Enti no, ɛkyerɛ sɛ ebia na ɛnnɛ de waba bi a bi a dumienu anaa mpo bi a dubaako na ɔpere nso ɔbɛba. Ɛnna kae hui sɛ ɔbɛba no, na ɛsɛ sɛ n'amanhene ne n'aberempɔnfoɔ atena ase dada. Sɛ wosuae yi Dwabenhene ne sɛ bi anka Kyampemene wɔ hɔ a, wɔn mmienu pɛ na otumfoɔ tena ase ansa na wɔn aba. Enti saa aman hene no aka no nyinaa ba abɛtena ase ansa na Ɔsantehene ankasa aba. Madi kan abɔ mfe sɛ ɛnnɛ Ghana Mampanin Owura John Dramani Mahama wɔhwɛ kwan sɛ ɔbɛba. Wɔne Mampanin dadaa ne Mampanin abadiakyire dadaa ne atitiriw bebree nso wɔhwɛ kwan sɛ ɛnnɛ wɔbɛba. Sɛnea daa ɛteɛ no, agorɔ ahodoɔ bebree nso so bɛyi wɔn ti sɛnea daa yɛ a na ɛyɛ no wɔ ɛnnɛ dua yi ara. Ɛbɔ anwummerɛ a, ɛna ɔde Ɔsantehema bɛba. Ɛbɛsi mmɔntene so sɛnea aka no. Wɔkyerɛ sɛ wie be mmɔ nnɔnson deɛ, na baabi a wokɔeɛ biara ɛsɛ sɛ woaba abɛduru fie, woawura fie. Yɛnkaa sɛ kɔda, na mmom wobɛhyɛ dɛm, wobɛhyɛ dɛm. Aha, nti obiara bɛhyɛ dɛm, ɛfiri sɛ nneɛma no a yɛyɛ no, kwaa no mu sɛ amanneɛ ahodoɔ a wɔyɛ no, yɛwɔ nea yɛtumi hunu bie, ɛwɔ nea ɛne ɛwɔ nea ɛnsɛ sɛ yɛhunu bie. Enti nea ɛnsɛ sɛ yɛhunu bie no, ɛno na ɛbɛkɔ so anadwo yi nti na ɛsɛ obiara nhyɛ dɛm. Na sɛ woyɛ a, woyɛ anyamebransɛm, yɛ asoɔden, yɛ mmerɛntoasɛm, na wopue deɛ a, ɛnneɛ na akyekyedeɛ na ɛpɛ ne mogya dodoɔ na ɛde nsuo bɛfra mu. Na ayi, saa ayi, ayi baeɛ, directive yi baeɛ yi, yɛse abɔdamfoɔ no nyinaa di so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛɛ, anɔpa yi na meka kyerɛ wo nua bɛrima sɛ, ɛɛ, ɛno a na obi na ɛka, yɛgyina dɔm no mu no, na obi ka me sɛ, sɛ, Asa town hɔnom, Asa abɔdamini bi, ayɛ sɛ bɔdamani ase, sɛ abɔdamfoɔ no bi wɔ hɔnom a, wɔduru awia nom deɛ ɔtumi ne mu bɔ nkɔmmɔ. Ah, ti no, ayi baako bi, sɛ ɔbɛka yi a, na ɔwɔ brewery hɔ, ne yɛfrɛ no secretary. Wokaa saa abɔdamini no? Ɔtumi ne wo bɔ nkɔmmɔ. Ɔtumi ne wo bɔ, woma ne sika koraa, ɔkɔsa na ade, ɔde aba no akyɛ Ɔde nsesa brɛ wo. Ɛhɛn, eti baako na owura bi gyina na ɔsɛ, ɛ, ɔbɔɔ ne din, Asemasi, wo deɛ wo, wo mmerɛ nto asɛm no, ɛna ɔhene si obiara, na, na wabɛkɔ akɔda. Ɛhe na wobɛkɔ? Wɔse me, me nkwadaa deɛ adeɛ sɛ mabɔ dam. Kyerɛ sɛ ɔbɔdamfoɔ no se ɔno ɔmo ɔdam nti wɔn nyinaa abɔnten na ɛtwa ne ti akɔ dɛm akɔ akɔda. Nti no obiara bɛkɔ akɔhyɛ dɛm fi sɛ wɔn kɔ a onsɛ wɔn de tɛne yɛ a yɛasɔ di wɔn anim ne ɛdɔm na ɛyɛ aniberɛ so. Kwame nya deɛ sɛbi oo sɛ bi anka worehyia nipa no koraa a wobɛtumi ahwɛ wɔn anim. Ɛyɛ aniberɛ so hwirenhwiren paa na wɔde rekɔ nti no wo koraa ɛnsɛ sɛ wo yɛ hu wo koraa yɛ hu o. Ɛna bio na wɔn rekyerɛ mu sɛ ewiase bea biara sɛbi o efie biara mɛnsa wom nipa bɔnefoɔ wɔ kurom. Obi koraa pɛ ne bɔne bi adi. Enti sɛ dɛm ankɔhyɛ dɛm a, obi de ade abɔ ti asia a, wɔkɔ akɔsie eh, Nana Asante Hema na yiyi ne sɛ nso na ɛnyɛ wɔn a, na wɔn nnim ho hwee. Nti deɛ biribiri amma amane amma, tena baabi dinn na wɔn ntwam nkɔyɛ wɔn adeɛ, adeɛ kye a wɔapue abɔnten. Eh, wɔn kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ yɛahyɛ mmara yere ketee sɛ ma obi ammie store, ma obi, daabi. Wowɔ store wɔ baabi a, wotumi bie. Woyɛ bank dwumani a, wotumi kɔ. Woyɛ ɔfese dwumayɛni foforo a, wotumi kɔ. Wokɔ kurom a, wotumi kɔ, na mmom adwamfoɔ deɛ, wɔnka ho. Na ɛno koraa no, ɛno koraa no, ɛsɛ bank hɔ, ɔdeɛ bɛn na ɛda hɔ a wokɔ? Ɛgye wo ho mennaa. Adwamfoɔ deɛ, wɔn a sɛ wokɔ biebie market no, ama wakɔ bie apata anaa wakɔsi adwa deɛ, ɛmma so. Kwame, n'asekyerɛ tiawa ne sɛ, edwa bi a ɛwɔ Asanteman mu yɛ Ɔsantehemaa dea. Market bi a ɛwɔ Asante man mu no, ɛyɛ Asante hemaa dea. Ɔna ɔhwɛ edwa biara so. Ah, saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Eti wɔn wɔn nana na ɛda fam no, nti wɔn deɛ wɔn ani aka akɔkɔɔ wa ato wɔn ne abɛsɛnɔ. Eti wɔn dwomfoɔ nnya adagye mmɛhyɛ dwa mmɛboaboa mmoboowa ne ntoosi ne kwansusu ama wɔn nkɔtɔ nkɔyɛ aduane. Eti sɛ na wɔn bɔ wɔn ho dawuro no, woyɛ ampɛ asɛm deɛ ne wɔde gya nnura na ade akɔgu hɔ. Na mmom sɔɔ sɔɔ ne ɔfese deɛ, yɛma wɔn kwan. Na wɔn kwan no ne sɛ, ɛɛ, ɛyɛ aban adwuma. Ɛnso koraa no, ɛmmɔ anwummerɛ nnɔnson deɛ dededededede na ahyɛ fie, na waka wɔn mma nyinaa agu dan mu, na wato pono. Aha, enti adwamfoɔ no deɛ wɔn nka ho. Na obi bisa sɛ, na sɛnea adwam deɛ, ɛna mese adwam deɛ, wopa wo ara fa wo sika kɔtɔ asase na fa bue market. Wobue market na Asante Hemaa dea. Enti na. Sɛ wode wo sika koraa kɔ bue market a, ɛyɛ Asante Hemaa dea. Ɛyɛ Asante Hemaa dea. Wie. Ɔno na ɛhyɛ n'ase. Enti na ama wokɔ edwa edwa ahodoɔ mu a, Kwame yɛwɔ Bɔɔde Hemaa, yɛwɔ Baye Hemaa, yɛwɔ Ntema Hemaa, yɛwɔ biribiara Hemaa. Akokɔ a yɛtɔn, nantwinam koraa yɛwɔ ne Hemaa ne ne hene wɔ hɔ, wɔ dwam hɔ. Enti saa ahemfo ne ahemmaa no a ɛwɔ dwa mu no, wɔn nyinaa ka bɔ mu a, wɔwɔ dwa no hemma baako a wɔn nyinaa repɔɔto to saa ɔhemmaa no. Ɛna saa ɔhemmaa no arepɔɔto to Asante hemmaa. Enti na mɛhunu sɛ manhyia wɔ hɔ saa ɛse o ɛyɛ bɔɔdeɛfoɔ no wɔn de wɔn dwa ɛkɔ ɔhemmaa fie na abɛwe ntoosifoɔ de wɔn deɛ ɛkɔ. Metaa hu saa adeɛ no na yɛde agu kaa mu bebree kama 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 kama. Ɛɛ, nantwinamfoɔ deɛ no koraa na ɛyɛ na ɛne ɛne m'ani abere yi. Aha. Menya no Eti nka sɛdeɛ mfiri woka manhyia. wonya kasi so sei deɛ a, na kyerɛ sɛ sɛ ɛɛ Asante Hema na dwa yɛ ne dea deɛ a, ɛneɛ na yɛde nnuane kɔ hɔ. Paa. Ɛneɛ naano a yɛkɔɔ Asante Hema ahemfie, Kwame mekɔtoo Wadu Hema. Ei! Ae. Wadu Hema. Ae, ɔhwɛ waduro, wadurofoɔ mo tɔ waduro ntom nyinaa, ɔna ɔda wɔn ma no. Ɛna mesɛ ɛneɛ nana, ɛneɛ waduro deɛ deɛ edua papa paa yɛde asi waduro no ɔse, ae na yɛsɛ w'ani tua. Yɛ deɛ yɛ kɔtɔ a na apaapae bi. Ah, nyɛ deɛ apaapae ne bia. Enti yɛwɔ biribiara ahemaa, enti no wɔn no nyinaa ba Asante hemaa hɔ bɛsom no. Enti wohu sɛ sɛ Asante hemaa ɔbɔ dwa na ɔtena ase a, mmaa mpanimfoɔ ɛgu ne nkyɛn no nyinaa yɛ ahemaafoɔ. Aane, aane. Nyinaa yɛ ahemaafoɔ ɛna wɔn hwɛ no. Ɛna ɛɛ ɛno akyi Wɔn a wɔaka deɛ, yɛsɛ obiara woyɛ driver ni wotumi pue kɔfa passengers kɔyɛ adwuma. Nanso so ɛɛ bɔ me ma menni, ɔse na anka me ɛ, ɛna asiankafoɔ no koraa bebree amma. Efisɛ wopue koraa wonnya passengerfoɔ no na wafa wɔn. Enti wo sɛ wosi abɔnten a myself foɔ dodoɔ na ɛnam kurom. Na wo paa no bɛn ɛɛ Ashtown ɛɛ wo bɛn Manhyia wo bɛn Hotel FM ɛpɔ mu na na wo ho ɛɛ Aboboyaa ne Pragea no. Mmaako mmaako, wɔn pɔ mu ara na wɔtete nti, wɔn na wɔredi akɔneaba. Na wobɛn a, wohu apolisifoɔ ne banbɔfoɔ dodoɔ a wonni tumi krataa, wonnya kwan nwura mu. Efisɛ ɛnnɛ deɛ no yɛ aniberɛ so, ɛnnɛ yɛ yaw da a wɔredi yaw na wɔreyɛ dɔte yie, na ɛnnɛ na wɔrewie na wɔde Santehemaa akɔ ban mu. Enti nnɛ deɛ Kwame adagyeɛ nni ɛpo so. Na ɛyi yɛka yɛka yi ɛɛ Ɛɛ ayi ayi saa fufuo yi a wokaa sɛ ayi boatoma fufuo ne yɛtaa di paa tete hɔ ɛɛ wɔn mo bɛyɛ ɛna asafo biribi hɔ no fufuo na wɔ hɔ na moonlight wɔ deɛ huo no asafo hɔ no wɔn bɛyɛ kuro from wɔbaa yɛ wɔ roman yɛ akyi. Ɛɛ me menim adeɛ nokorɛ baabi a woka yi me nkɔ nkɔhu na menye nni sɛ wɔn bɛyɛ biribiara ɛfiri sɛ ɛɛ ɛnɛ ɛnɛ mmara no a yɛahyɛ no nti no Ɛnam mmara no a yɛahyɛ no nti no, obiara redwen ne ho, obiara suro, na mmom wɔn a wɔtontɔn te sɛ bodwabodwa, nsuo, na bi a bi a Hausa koko, waakye, wɔtetɛtɛ area ɛyi, ntwironoo mu ntwironoo mu no, wɔn deɛ ebinom aba. Oh, okay. Na adwo yi, obi ase mimisa sɛ, wei no Kumasi nko ara na esi anaasɛ yɛ Asanteman nyinaa? Ɛɛ, Kwame, ɛno menni ho ano yie, na mmom deɛ mede m'adwene ɛrefa ho deɛ a, megye di sɛ ɛyɛ Kumasi mmɔntene so, Kumasi kurodua mu na mo nna no wɔ. Efisɛ sɛbio wotra na ebia wokɔ ara kɔdu baabi te sɛ Tɛpa a, Tɛpa sɛ ɛka Asante ho. Nso so eh, dwumadie yi ɛnam hɔ baabi a, nti menyini sɛ hɔnom no mo nna mo nna no ɛka hɔ, na mmom aha sei Kumasi mu na ɛyɛ adwuma. Adwoa ma menya wo na yɛ apɛ biribi di ansa na wakɔ o. Anyɛ saa nea ɛneɛ ɛkɔm bɛde me yam. Ae anisubidie bi aba nansa yi ɛnyɛ asɛm Kwame na nura wohunu deɛ ɛkɔɔ so wohwɛɛ kakra deɛ. Aha ɛyi ɛyifoɔ no baayɛ no Volta region foɔ no baayɛ no wɔn de adeɛ bi a ɛsɛ ɛsrɛ na apagya ne mu nam kaa sɛ nipa hyɛm sɛ ɛyɛ sɛ nipa nhyɛm wɔn kasa na atwa ne ho. Kwame wɔn de fi Aflao na ɛbae fɛ no Djangbetɔ. Ɛɛ Djangbetɔ Na saa gyangbetɔ no, ɛte sɛ raffia skirt anaasɛ dɔsɔ ɛna wɔde atwa ho kanko ɛna bosom no hyɛ aseɛ. Na nnipa nhyɛ aseɛ nso, wɔde wɔkita biribi a ɛte sɛ praeɛ. Wɔn praeɛ no nyɛ deɛ yɛde pra wɔ fie, nanso wohu a ɛsɛ praeɛ. Ɛno na wɔde ka no kankye gu so a na atu atene ne wɔkɔ. Na nnipa pɛ akyinnyeɛ nti, wɔyɛ a na wɔadane aseɛ na ama wɔahu sɛ nnipa nhyɛ aseɛ, wheels biara nhyɛ aseɛ, frog anaa wheelbarrow nhyɛ aseɛ na yɛapia no na ɛrekoro, ɔno ara na ɔrekɔ. Ei, na wei wonkɔyɛ bɔne bi ne yɛse yɛde wo kɔma no so wɔnku wo a, sɛdeɛ. Ɛyɛ Kwame ne na wawu w'ani tua, ɛnyɛ ɛno nko, ɛɛ Volta region foɔ a wɔbaeɛ, ebinom de wɔn bosom a ɛyɛ dɛnkyɛm yɛ a ɔnwuiɛ, crocodile, anikan. Ɛna ɔmo kita ne mu na mmom dɛnkyɛm yɛnnyaa no ama no anenam fam o. Obi asɔ ne mu akita no ɔde no akɔ soro apagya ne nsa kɔ soro na ɔhunu sɛ dɛnkyɛm na ekita no yi. Ɛnneɛ Kwame nyɛ asɛm esrɛ ɛɛ onya kokoduru ano apɛ baabi agyina. Ɛno nso so ebetwaa mu hɔ. Eti nnora deɛ nneɛma ahodoɔ bebrebee ɛna yehuiɛ. Wow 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 ɛnna nnora nso mehunu ayi nananom nkranfoɔ so baeɛ na ɛfɛ o. Nnora Ae, Nungua, wohu sɛ Wɔtoo nsa frɛɛ Regional House of Chiefs no, ahemfo badwa a ɛwɔ mantam mantam mu no, obiara baa nnora. National House of Chiefs baa nnora. Enti amantam amantam nnaanofoɔ no, wɔn baeɛ. Enti no, Greater Accra a ɛyɛ yɛn Nana Nungua ne yɛn Nana eh, Pram nom, wɔn no baeɛ. Yɛ a na wɔn so kukuo, yɛ a yɛasɔ gya wɔ kukuo no mu na ɛretu wisie kumoo na yɛde asoasoa mmaeɛ. Wow. Enti wɔn soa no nso de totoo santene faa hɔ. Oh, na ɛfɛ, na ɛfɛ, na ɛfɛ, na ɛfɛ. Na ɛɛ ɛyi ɛkuni ne anim tire no, yɛn wuranom nso abɛkyea. Yɛn wura Sir Kwame Despite ɛne ne nua. Ɛnɛ ɛnɛ yɛn wura Sir Kwame Despite ne mpanimfoɔ ɛdeɛ yɛate nka sɛ wɔn bɛba abɛduru ɛnɛ. Na nnura atitiriw bebrebe ɛba aseɛ. Ɛɛ New Patriotic Party NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ ɛɛ panin ɔda no wɔ Asanteman mu ɛɛ Owura Abrɔgye DC. Na anansɛ ho asɛm retwa gu yi, ɔbaa aseɛ, ɛɛ ma wontumi nom baeɛ. Ɛnyɛ wɔn nko, ɛɛ ahemfo wɔn firi Nsemaa, wɔn firi Volta Region, wɔn firi mantam mantam ɛsɛ mu Nandɔm. Ɛɛ yɛwura Dɔkta Edmond Dele Kwame ɔkae no sɛ ɔyɛ hene wɔ Nandɔm, ɛyɛ Rabito Clinic. Rabito Clinic. Ahaa, wonim sɛ ɛsɛ ɔdi hene kɛseɛ. Ɔno ankasa baeɛ. Na ɛsɛ mu amantam ahemfo ɛbaeɛ no, Kwame, no a na ebi tete apɔnkɔ so. Sɛnea na merekyerɛ mo no, tete apɔnkɔ akɛseɛ, tuntum ne fitaa, wɔde apɔnkɔ no redi asa. Aha, na ɛyi, pɔnkɔ bi na ne wɔresa adoa no ɛ? Ɛno, ɛyɛ kɛkɛ na ne wɔresa. Ɛno nso so yɛ n'ano bena da no, nneɛma a ɛbɛ display wɔ adeɛ no aseɛ no, na ɛno ɛka ho bi. Wei deɛ pɔnkɔ bu adi paa, deɛ ɔte pɔnkɔ ne bu so no adi. atwe ne no, nti ɔtu ne nan a, pɔnkɔ no ara tumi di asa ankasa ankasa. Ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛkɔɔ so nnora. Nti no, Ɛɛ, ɛno ara deɛ, nneɛma deɛ, yɛka sɛ yɛhunu bi a, ne yɛboa. Na Kwame, ebi ne sɛ, sɛ ɛɛ, wo nso nsa deɛ a na woapɛ baabi agyina. Etuo no bi wɔ hɔ a, ɛgyegye wo yam, ɛgyegye me yam. Etuo no bi ɛto a, m'akoma tumi woso. Baako koraa deɛ, eh, for some seconds, na m'aso nte asɛm. Waa, hwɛ, ɛburo. Ɛɛ, Sika no ae, na aburo. deɛ ɛde wɔn a wɔhyehyɛ no yie maa yɛn ne sɛ, sɛbi, wɔntoto no kɛkɛ. Ɛnneɛ nokorɛ nie, obi a wɔreto biara ho sɛ yɛahyɛ da abɔ no kɔkɔ, enti wɔto de hyɛ ewiem, nto nhyɛ ɛdɔm no mu. Enti yɛante asɛm biara sɛ bi a sɛbio obi ho aka, na mmom etuo no nnyegyeɛ no deɛ, Kwame ano ɔdene, me manka na meboa. Na Ɛgyegye. nkurɔfoɔ yɛ nkurɔfoɔ nwanwa sɛ, Sɛdeɛ ntotoeɛ no kɔeɛ, biribiara da ne kwan so waano waano waano, obiara bɛtena ha ne adeadeɛ ne adeadeɛ. Ɛno no, wobɛsi sɛ nka baabi na yɛyɛ yɛyɛ wei yi anka wobɛhu sɛ wei ne wei adi asɔ ntɔkwam ne wei ne wei gye. Ntotoeɛ no, ɛyɛ dɛn na ɛte saa? Ɛɛ Kwame, sɛ mesua anka mɛka sɛ ɛɛ nka ɛbɛyɛ anka obiara mɛsua nimdeɛ wɔ saa nneɛma yi ho wɔ Manhyia. Kyerɛ sɛ Manhyia no ɛyɛ a whole institution a ɛsɛ sɛ yɛ study no. Sɛnea wɔtumi hunu ɛdɔm a ɛba nnora no, Kwame nyɛ ano bi nie. Nso wɔtumi tutu biribiara, na baabi a dan no na mekyerɛ wo no, car park no yɛ ahodoɔ bebree nanso nyɛ baabi a na wode wo car bɛkɔ. Ɛna yɛama wo sika, nti sɛ wo parke wɔ Jubilee House a, yɛakyerɛ wo sɛ Jubilee House eh, car park nie. Wo parke ha yɛakyerɛ wo sɛ wo deɛ nie. Afei nso yɛde apɔmuden mu adwumayɛfoɔ aba, wɔn a wɔtie wɔn ya, Wɔn a wɔyɛ wɔn ya, wɔn a wɔn ani so biri wɔn, wɔn deɛ wɔ hɔ. Na na wɔhyɛ da hono dɔkono, yɛde asikyire gu mu, agu bɔtol mu atua no, na yɛma so a ne yɛato no, wo a pɛ biara na wasɔ bi adi. Ɛnneɛ dɔkono no Ɛfiri sɛ, api. wɔtumi sisi hu sɛ obi wɔ hɔnom a, ɔtumi hwɛ adeɛ a na ne werɛ fi ne ho sɛ ɔnnidiiɛ, ɔnnom nsuo. Nti wɔnhwɛ yɛ awia no ano yɛ den pɛ, tim, na n'ani so akyi no watumi ahwɛ fam. Enti nsuo, me ara m'ani kɔsia ni, ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛɛ me. Ɛɛ polisifoɔ pick-up bi, ɛto wɔn bucket no mu no, ɛmma, ɛnyɛ sɛ ɛgu park no mu, yɛate, yɛatete ano, bottle bottle na ɛgu mu. Enti kadɛtfoɔ mmeranteɛ no a ɛhwɛ soɔ no, wɔdu baabi a dɔm no wɔ a, na yɛreyi. Enti sɛ wogyina hɔ na nsukɔm de wo na sɛbi wonni sika de bɛtɔ nsuo a, wobɛnya bi anom. Ɛna nkenken sɛ yɛn mediafoɔ ɛbaeɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnya bi nomyɛ. Wɔn de miliki gu mu. Ɛɛ miliki deɛ antiri mu, wɔn de bi gu nea mi maa nte. Asikyire deɛ na efi hɔ. Eti no miliki deɛ wɔn sɛ nye nipa bebree na wɔn yɛ mpɛ. Dɛbi dɛbi mi mi yɛ mi. Wɔn ama na nkomu dodoɔ. Eti no wɔn atutu bibiara kama. Yɛgya car park a mampanin ba a yɛde ne car bɛwura mu. Na no sɛ yɛ mampanin dada akofoɔ. Wɔn sɛ sɛbi ɔno ɔntumi nante. Eti ahyɛ dɛ gya baabi a ne car ne bɛ besie, baabi a yɛde ne wheel ne bɛfa. Wɔn siesie bibiara. Wow. Nti ɛyɛ fɛ paa. Nti wohu sɛ bɛsi nnɛ yi Nyame adaworo ma Yɛntee bɔne biara. Dabi, dabi, dabi. Yɛntee sɛ kaa bɔ obi, ɛna yɛntee sɛ obi ahwe ase, anaa obi ani so akyim yɛanya. Ɛna mekɔɔ baabi a first aid foɔ no wɔ no, Kwame, me ara mehyɛ da kɔ wɔn hɔ kɔbisa wɔn sɛ, na sɛ egya bi sei na dɔm no ba, ayɛ a cases bɛn na wɔde ba? Wɔn nso, Osita Adwoa, obi wɔ hɔnom a na ne BP aduro aba ne werɛ afi, wannom. Obi nso bi a ɔwɔ diabetes ne do no ɔfa no na wamfa no deɛ. Obi koraa nansa nie wɔnom yɛ. Obi nso ogyina awia bɔ ne so kyɛ a na ne ti yɛ ne ya. Enti wɔn de ho nnuro ne ho akadeɛ ne ambulance na bɛsisi hɔ. Ɛna wɔn de doctor ankasa ne nurse ankasa ɛde ne pharmacist ankasa mpo di akyire baabi. Enti ɛsɛ wɔn apla ne biribiara well well nyɛ asɛm ketewa. I see. Na ɛyi nkurɔfoɔ ɔka sɛ adeɛ no adwabɔ a ɛte sɛɛ no wei deɛ ɛyɛ festival ɛna yɛde nam ayi ɔbaa panin ayie so na yɛyɛ san sɛ atwe dɔm kekos ayi ɔsaa barima ayi Kwesi Ataa ne ne dɔm wei bae wei bae wei bae bae eti ɛyɛ wei deɛ festival kɛseɛ a ɛsɛ sɛ nka ɛɛ wɔ man no biribiara saa na yɛsua firi mu ne yɛyɛ biribi saa yɛtumi yɛ na ɛyɛ kama. Ɛte sɛn? Ɛkwan wɔ dɛm ma san brɛ bio ma. Ah, mese amanfoɔ gye di sɛ wei deɛ yɛ afahyɛ na yɛ nka amanfoɔ mmra sɛdeɛ woka yi na nka wɔn nso mmɛsua anaa wɔn mmɛhwɛ bi na wɔn hu sɛdeɛ ntotoeɛ paa si teɛ. Kwame, afahyɛ koraa deɛ woate ne diberɛ so. Ayie no, ɛsene afahyɛ. Ɛwɔ asekyerɛ. Deɛ nti a meka saa no ne sɛ, Ɛɛ, Ɔsantehene ayie nyɛ daa daa ayie a yɛhunu bi. Wahu sɛ Nana Afie kɔbisaɛ wampem. Wɔdii adeɛ fiti 1977 ɛbɛsi afe 2016 ɛkyɛreeɛ. Enti kyerɛ sɛ sɛ yɛawo wo saa berɛ na wanya 32 years, 35 years a, wonhu ɔhene ayie da. Ɛna Nana Amma Kwadu Yiadom nso bɛdiiɛ, ɔno nso afe 2017, mfie bɛyɛ nwɔtwe nie. Afei na saa ayie no nsɛsoɔ bi asie. Enti no, ɛnyɛ ayie a yɛtaa hunu daa daa. Amanneɛ ahodoɔ a yɛyɛ no, ɛnyɛ adeɛ a yɛtaa nhunu. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a woahu wɔ ayie ase a, wonhuu bi. Afei obi wɔ hɔ koraa a yɛyɛɛ ɛɛ n'afie kɔbisa wampem ayie no, na sɛbi ɔyɛ abaayaa. Afei na ne mu apagya a otumi hu ade a ɔte ase. Enti no, woba bɛhwɛ a, ɛna wohunu nneɛma. Wɔafufu ɛtɔ yɛ a yɛreto pete. Yɛn a yɛ a yɛhunu bi deɛ, Greater Accra ɛne ɛno sɛ wɔrehyɛ fa a wɔwɔ, yɛto ɛtɔ pete. Na ɛtɔ no, ɛyi no, ɛtɔ no a wɔto pete no, na nkyerɛaseɛ wom sɛn? Ɛɛ, wɔkyerɛ sɛ saa berɛ yi yɛabɔ dwa ma sɛbi nananom nsamanfoɔ bebree aba dwabɔ no ase. Enti wɔnnidi nnya wɔn ɛna wɔnnom nnya wɔn. Enti ɛno no deɛ no, ɛno no. Ɛno koraa deɛ nsamanfoɔ aba deɛ nkyɛ ne wɔn bo afu o. Oh, saa. Ah, woma kɔm de wɔn nsamanfoɔ aba no. Wɔn ni abotere. Ɛna ahemfo no a efi amantam amantam ɛba no, Bible sɛ obiara ba a ɔkyerɛ n'amammerɛ o. Ah, Ɛnyɛ sɛ ah. sɛbi ɔhene no fɛ no ntoma bɔkɔɔ na ɔnante kɔ. Ɔba a ɛdɔm di n'akyi. Na no sɛ nzema, wohu sɛ nzema kɔtɔkɔ no yɛwɔ mu mmiɛnsa. Ei. Kɔtɔkɔ nzema wɔ hɔ. Ɛna Asante kɔtɔkɔ ɛwɔ hɔ. Ahaa, ɛna ɛm sɛ Anwa kɔtɔkɔ. Anwa kɔtɔkɔ. Enti, enti Nzema kɔtɔkɔ no, ɔno ɔba a ɔso n'adesiedeɛ a ɔde ba. Ɔso n'adesiedeɛ a kube ne nneɛma wɔ no, wɔde agu adeɛ mu na wɔakata soɔ de ntoma adura no. Ntoma no emu yɛ pete nti wohunu nneɛma a ɛrekorɔ no. Enti obi reba a, ɔde n'amanneɛ kakra ba. Bia ne sɛ mese aflawofoɔ ne votafoɔ yi bi de dɛnkyɛm ne zangbetɔ no baeɛ no. Nti nneɛma deɛ ɛɛ woba a wobɛhunu bi. Ɛɛ na bɛhwɛadefoɔ na akɔmfoɔ nso so aka gu mu. Ɛne ɛno akora deɛ ne ho kɔ apo kakra anwummerɛ no. Kyerɛ sɛ mehu ɛɛ saa mepɛ asɛm. Mehu ɔkɔmfoɔ bi ne ɛyɛ live nti na mene ne yɛ interview. Na mede meduru hɔ, ogyina hɔ na mede mebisaa no asɛm, na ɔyii ano kama, deɛ mebisaa no biara ɔne yɛ kasa fɛfɛ. Ɛna mebɔɔ ne din a mesɛ, Nana, adɛn na ɛyɛ a na akɔmfoɔ no bɔ ma no ɔya saa? Ɔse, ɛɛ, sɛ ma no ɔya deɛ nipa wonam hɔ no, obiara wɔ hɔ no ana wonya no hwɛ na woyɛ ne he, nti me deɛ woyɛ me yɛ me sɛ mɛyɛ wo bi, na ma no ɔya mɛtwa wo adapaa. Ɔkɔmfoɔ ano yɛ ano no, ɔkɔmfoɔ ano yɛ a. Ae, saa na ɔka kyerɛɛ me. Na yei na mewie na baako agya me nkyɛn ka sɛ, Kɔmfoɔ no a ne ne rekasa no, ɛnyɛ ɔno amu na ɛrekasa no o. Ɛyɛ ne suban a ɛwɔ ne mu na ɛrekasa no, ɛwɔ ne mu, ɛnte nkɔe. Ɛnte Enti nsɛm nkɔe. a wobisaeɛ no, ɛnyɛ kɔmfoɔ no ara na ɛrekasa. Okay. Mebisaa sɛ, Ah, enti sɛ yɛwie na yɛbisa no sɛ asɛm bɛn na mekaeɛ a, ɔse dabi, ɔnkae baako koraa. Wow. Gye sɛ yɛn a yɛgyina hɔ na yɛbɛka akyerɛ no nti, suban no amu na sɛɛ na mene no rekasa no. Wow. Ɛhɔ ara na afei asɛ madwodwo. Hey! Na mm. mene suma akɔkasa. Na ɛyi. Na mekae sɛ ɛyɛ onipa na ogyina hɔ na mene no ɛkasa. Na wɔn hyɛ yɛ sɛ eh, mmabaawa no a wɔn ba no, ɛmɛ pohyepohye wo nofo, ɛmɛ yiyeyɛ wei yɛ wei. Ɛɛ ahofadeɛ no na te sɛn? Ne titiriw mmabaawa no fam. Kwame sɛ ɛyi wo nsuro adeɛ a ɛnyɛ baabi ara na yɛde korɔ ɛɛ ɛɛ sɛbi ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ kura a n'ani n'ani nsa adeɛ no osi fie onim baabi a gyinamoa te nti no wɔn a wɔn ba no obiara nim mmara ne nhyehyɛeɛ no nti obiara di so pɛpɛɛpɛ obiara hyɛ n'ataade tuntum deɛ ɔnni ɛɛ slate ne kaba koraa wahyɛ n'ataade tuntum na wabɔ ne duku ɛɛ obiara nhyɛ asomadeɛ Ɔmmɔ wɔɔkye, obiara ntow kɔnmuadeɛ, obiara nhyehyɛ nkapo nkapo, obiara sɛbi ahonidie fɛfɛɛfɛ neɛ mmeranteɛ ne mmabaawa bebree nnora yɛne krakye baako kae ɔsɛ ɔyɛ Asanteni nso Nkran na wabɛtena 10 years nie ɔmmaa da nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔhemaa yie ɔbɛba na ɔno nso wabɛbɔ n'ani akɔ nwoma na wabɛsom ne wura nti ɔba na wafura kuntunkuni o aberanteɛ a wohwɛ no wanya bɛyɛ mfeɛ 23. Wow. Wɔahyɛ no ahenema Oh. ɛna wabɛgyina hɔ ma wɔhwɛ bi nti no biribia na ɔma mo gyina ɛɛ fence n'akyiri ɔn sɛ ne ɔmo nyinaa na ewura mu ba inside ɛna obi wɔ no a wɔretwam no ɔtwe kɔ ɔtwe kɔn ahwɛ bi Ahwɛ bi. ɔmo deɛ bi a na ɔhyɛ t-shirt kɔkɔɔ anaa blue colour anaa biribi na ɔde gyina hɔ nti Oh. ahonidie ahosesɛ no deɛ obiara edi mmara no so ɛnna wo nua baa me koraa mekɔ ɛnna ɛɛ ɛnna akyi mekɔhwɛ Nana Asante Hema ani akyi bi Ah. wokɔwura hɔ nom a Kwame, ɛno nso so ɛyɛ adwuma mua. Mm. Ah, ɛyɛ adwuma mua. Sɛ. Ɛyi, ɛyi, aduane baako a mɛhunu sɛ ɛɛ Asante ɛmaa mo nim su paa. Mo sɛ mo su a, mo ma mo abati no woso. Ɛhu sɛ awerɛhoɔ aka mo. Kwame, asɛm bɛn na ɔsɛ sɛ ɔkɔfa bɛyi? Na sɛ si na obi yɛ so otumi woso. Daabi, ohu sɛ obi wɔ hɔ a Ɛyɛ sɛ ɔresu aborɔfo su o sɛ wonhu ayi ebi obi bɛgyina funu mu abɔ sɛ sɛ oh I'm sad daabi daabi Oh, dabi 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 dabi. Ah deɛ ma mami we love you na ha bi nia. Obi funu bi a mekɔ hwɛ yi. Na me ba ne fifi aburokye na ba yɛ. Mami we love you ɛno ara ne su ɔmo bɛsu wɔ yie na se. Deɛ ɔmo kyerɛkyerɛ. Wei deɛ bi ni hɔ. Ɔmo ma ewu Ɛna wei no ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya kwan akɔgyina mu no ho sɛbi akɔtwa atwo. Na wakɔ akɔbe. Wotumi nya adagye nkɔbe wɔ hɔ. Kwame sɛ ɔde abeɛ deɛ wode onim ade korɔ ntumi nsa nkɔ mu bio. Na mmom wokɔhwɛ ɛmo no a, wobɛworɔ wo nan ase mpaboa na woatu wo duku. Ɛhɛ, wo duku no a wode bɔ firi fie baeɛ no, ɛyɛ no ase baabi a manhyia baabi a wode duku no bɛnante, obi anka hwee. Na mmom wokɔhwɛ n'Asantehema deɛ a, wobɛtu duku no. Asekyerɛ ne sɛ, ɛɛ Asanteman mu nyinaa hemaa na ɛda hɔ no. Ɔnyɛ nipa ketewa. Mmaa na yɛbɔ duku. Wo hemaa da hɔ abɔ duku, yɛabɔ no duku da bɔ fɛfɛ siesie no, wo nso wobɔ duku de akɔ sɛlɛnte. Kyerɛ sɛ wokɔkyerɛ duku sɛ wonim duku bɔ sen no anaa? Anaa duku fata w'anim sen no? Nti wodu a wobɛtu duku no. Wiɛ, na ayi, ɛɛ, mehu sɛ sukuu nkwadaa bi nso kyea Ɔte kɔkɔɔ soɔ. Na ɛno no, ɛno no, ɛɛ, wɔn hyɛɛ da kaa sɛ, arrange, wɔn yɛ special Ɛɛ, arrangement ma wɔn wɔn. kyerɛ sɛ, Nana Asantehene a ɔda hɔ yi, yɛde sukuu bi din too no. Aha. Ɛyɛ True Faith Church, Gyidi Kɔkɔɔ. Ah, Gyidi Kɔkɔɔ. Ɛhɛn, wohu sɛ Nana Asantehene, asɔre a na ɔkɔ no, ebi no, na ɔkɔ Saviour Church. Ah. Enti saa asɔre no nso, wɔn nyinaa wɔyɛ abusua. Okay. Enti no, ɛɛ, wɔn di, wɔn, wɔn asi sukuu Yɛ a ne din na ɛda sukuu no so. Te sɛ nea ɛwɔ sɛ wɔanya ako ne ɛwɔ Afie Akobi Senior High School no mu no nyinaa no, saa na ɛteɛ. Enti schools no a Asante ahemmafoɔ din deda wɔn so no ne Asante ahemfo, firi sɛ Prempeh College ka ho. Wɔn sukuufoɔ no nso baa bi. Opoku Ware. Nti sɛ Opoku Ware. Nti sukuufoɔ no a wohuu wɔn no yɛ schools a Asante ahemfo ne ahemmafoɔ din deda wɔn so. Oh, okay. Ɛna wɔn baeɛ. Oh, okay. Adwoe, na wei deɛ me ne wo wie koraa, ayi, sɛ yɛ se, nkurɔfoɔ no baayɛ no, mmaamua ha no, ɛne mmarima mpanimfoɔ no, yɛyɛ su no nyinaa, na wɔn nso de wɔn ani fam, a ebi anyinya bi. Ɛɛ Kwame, ɛno deɛ ɛwɔ baabi a, nyɛ ha nko. Ah, nyɛ ha nko. Me ne wo te hɔ, yɛnim sɛ yie biara bɛkɔ asɛ bi, ɛyɛ sɛ bi mu nya kunu. Ayi ase na bi nya yere. Ayi ase na bi nya esi anamfoɔ. Obi a wohu na kyɛ. Obi a watu kwan wohu na kyɛ. Ayi ase ɛna yɛsiesie saa nipa no sɛnea me no nya yɛnim sɛ ayie koraa ba fie a ɛna yɛsiesie fie nsɛnsɛm. Obi ne obi wɔ asɛm wɔ fie a, adwoɔ da a yɛabu ayi ase ka wie ɛna yɛsiesie nsɛm. Enti ne nyinaa ɛka yiyɔɔ ho. Enti nea woyɛ dɛn yi ara Kwame koraa na ɛnyɛ koraa. Ɛɛ tuduru asa na ɛnyɛ akoa wuo ntoa mu. Adwoa wokɔ a yɛ ayɛ Enti. announcement nipa korɔ no wofa afa baako no wo nua nso nya bi. Ei adɛn obi afa obi deɛ anaa sɛnea ɔbaa deɛ ɔnsa bɛka biara no aba ɛnna mmabaawa deɛ Kwame menka menhanha m'ani mmabaawa bɛyɛ yi ase ei. Eti Ebi boys nso ni ne hwɛ wɔn yie. awo amu ne wɔn anantu. Ah. Wɔn a wɔapae wɔn sleet ho no. Ae. Wohu n'anantu ne nan ho sɛ mmaa bɛyi ase neɛ dansinkanfoɔ deɛ sɛdeɛ na woka no wɔn awo amu sɛ ɛtɔ bom sɛ Kumasi adu mmɔnten so. Ɛnyɛ agorɔ. Wɔn a asiesie wɔn neɛ mmabaawa ahoɔfɛfoɔ Oh. ɛwɔ ayie ase na mmeranteɛ nso aba nti ɛneɛ wɔn ani tua. Ah. Ah, Mm. mate. Adwoa ma menya wo na ayi yɛse kusubi kɔ abua kwa na ɛkɔ prepare na yɛnim sɛ Wadaro. yɛbɛsa ato nka bio. Wadaroma. Yɛda ase. Yɛsɛ yɛda ase. Ɛɛ Okay FM 101.7.